ɛnyɛ de di kan ɔyɛ paa skit sam green ɔyɛ paa just for social media hype there are a lot of ways at least who person will gain attention on social media and as a reality but also never one now yes you need to be careful what I say no where page where you ɛwɔ abɔfra anim listen no make counselor be Mr. Platini may his soul rest in peace where film na ɔka se wɔyɛ mfa to ho bi ma yɛn na ɔkyerɛkyerɛ nneɛma bi no si tama na abɔfra bi obenyin bɛyɛ like sex addict like ɛyɛ sɛ mmea na ɔpɛ hɔ no nso ɛyɛ sɛ young way o bɛyɛfo nti ɛma wo bisae o cancel no sɛ na ade nti na ɔwɔ saa situation wɔyɛ saa nneɛma no so abiri osu na osu na ɔba ne ma menye guare wi na sɛ onye wura de ma na wayɛ den wɔyi no wɔyi ntama na yɛ den egu hɔ sɛ ne papa nya kapɛ na wɔhyate ne down yɛdin na afɛ wɔ den no onim wɔsɛ no osu awo nti ɛba ne saa na maame ne kɔso ya na ɔyɛ den ɔkɔso nti awofra nso benyi yɛ sɛ ane yɔnko ababa de ɔmpɛ mpɛyɛfo no nti no on the more serious note no then adwene na ɔde rehyɛ abofra ne team that particular time no time na wode abofra wayi wo ho na wogyina wokoto hɔ nom na abofra no wode wankasa akra mpo de yɛnkɔhyɛ wode yɛnhwɛ waisa kɔyi ne bɛrima wɔ kuro wei mu no then na wɔyɛ they find him wɔde asotwe yɛ den ɛsɛ yɛ den ɛma waisa it be imagine say wo no saa time wayi wo ho no abofra ne den na abofra no rekyerɛ no ne dika wobɛka so ɔyɛ osuawo but wode adwene bi yɛ den ube so saa nneɛma na yɛkɔ so yi akɔ repu tie news de bia na maame ne die no young lady ne die no ɔbea akɔ akɔ repu na yɛ ehu no saa nneɛma ne nyinaa no ne nyinaa yɛ sexual harassment like sexual abuse na wɔrɛ dɛ wɔrekyerɛ abɔfra nti because ade ne nyɛ du baabi a obetumi ɛde ɛwɔ ne susanso bebree bɛyɛ dɛ ebetumi aba abɔfra na abrabɔ mu nti sɛ otumi yɛ ne wɔyi na atare ne nkyɛn na uhu ne ho esi bebree but wo be tag obi akwakwa say akofa soja ni atare unye soja na ade akobɔ kron so wo kyere wa ade na obe yew baka so wo yufo nti no ade na ode akofa din na ade ato but obi anso so wo prefie kwapem na onya adu nkran na se be mia na se wo ka so wo fie kwapem ni a people ba like amount for embrace wo mu difference sa wọ́n wọ́n sẹ́ kwapẹ́fo yẹ di ehu ni ètò wọ́n di ní bẹ́ẹ̀ tó wọ́n so náà fẹ́ de wọ́n bẹ́ẹ̀ yẹ nneɛma bi na yẹn na yẹ si yẹ de yẹn mpẹ yẹn ní gye ho. ẹnde ọyẹ ndẹn. because wàá yẹ baako yà á de ní ètò so ẹbí nti no. ẹyẹ 4 times o producer 4 times yẹ. okay nti yà á di a sẹ ọbẹ sisa di a ẹni yẹn ní problem oyi di no yẹ dẹ efi ne so na kwapẹ́m di ni yẹ dẹ ẹho ntẹw na ọno de sọ ọbẹ yẹ ni ọbẹ yẹ di a ẹne de ẹnfa yẹn mu bi aho wọ́n ti ase. Dimension of margin check a cry. Ubra Becassa, a cab of Bruso. Oh, in some more Kenya, men in the yard. We picture never out. Nayan will say on in the Bannon Sea. On in the Woofy Debia, you knew no any. Yeah. But me now all can in a men in the yard, Metanasi. But Master men say, Dini dear son, a quapeminoson, or you finish on, and the men in the yard. But Master men say, Ranty and a member I say, Jane, young Shakwana, and the Union beyond Bede, Becassa, and I say, oh, yeah, near and I make a met was about Yama Yan, Dingan, yes, then offer to mine. Offering to us, now, would have been if you were a grapping ball, now also feel grapping, a ball, you know. I bet yes, I'll be. Dingan and another pre, Abaquan Pro Mojania, Quatua Mayana. And yes, sir, Obi Bafano. And then you knew here, no, obviously, my other mechanism. Indeed, yes, sir. Did you die before I own campaign? Offer dinner to my dinner the Yaniabre. I say, I will be not only a fiasse, to one among I miss senior man, Mickey Darling, a fiasse, to one among make a Yakasotia. Dinner the young to me about the life. Many are in maybe many are better, many are paying Shankoma, many are power. Obe make we say tama after we are back portray answer na we ba no Shankoma be kasa fa saa asem no but we say enya bigger
we platform and toso. Eh di enya If to. me yeah be with status or comment say this issue grow on can be because you already first no. I say obi a den ankasa amfa ho. Me but we dey enya to. nti no say ogusore kasara say wo yehwe kwan say na me nua ne kan no ye ne enu obi ani ntoko oye nua say no nua but say asotwi bi e wo na say wo de ma ne say obeyi din na no na next time okotena na bi e me say ye me din na den afinu so bema mfuma mu sa mwase nti prempren eba ne say ye ne nya kasa kire na din na no obo so ope bo obesesa ne suban so ye Dingin so well san so ba ye de mrabato ama na ayesa na wo sign board obehwe na abrabo ye ni yema bi ye oye o na Martin na okana se Martin na okana se but since you na wo dey won say o ze dingin na na no ho ye agya no ho ye maame no ho mpanfu ho akwabin groim nti ye ne ye repem ya apel ne ye rekọ ye repem se na na no kase o fa dingin nti se so okwapin me ya na obi so ya okwapin bora na wo de hwe se eteden enye mo din ni ana meka se din ni so I say obi won no over to offense wiase wa fa wiase din wiase na ato o de fa say kwaku kura wo si kwaku bon san kura hwe se na ye tefa mo na wo si akuapem polo akuapem ni nyina da wo si din ni so ukuta do so akese pa nti edumre se din ni de yenu abia wasesa ba ye se yere coin na ye ni kwako kase ene me hawo kase oh how no mati asapa say hey that ye ni that just mpempi no say obu okrom ana so obi kita krodin ana so obi kita kroti no ye bibia ne enya ye sori se na ye sori say onipa sebe ye sori say onipa on sem fatahwe ana se yenyini nko ana se bia say kan wo twa su ani bi ni nti na yemfa okwan se ye nuabia din de say woni ama yemu ana se bi en chiko din akuapem ne so nipa benu pen na din akuapem da won so akuapem akuapem ne ani akuapem ya asi pepe esi yan dron na nanu din esi din akuapem ne de fatofo titia mu ane asane abeba suban nso den so fie na koi se okofa atwe yo sebe ana se okofa amaden o se okofa akwati o okuden din bi akokofa bia na wo ye ho se oyi okuapini nso ya no so charge se wo so ye den ye de ma nti adumre se ye nyina asore se na mpanyin bi asore na enya ononko sebe ne din na abetogwa ye wo mranti bebre bi wa won kita akuapim din ba wo ye akuapim fo a wo ye niama ense fata wo nyom tu ana se omanyin ye mrempam ne ye bobo din anim otumi gina where social media Instagram na excuse me to say no we na ta mo reba what I say I won kita akuapim din o ye ni ana din ni da no so nti na amanesa so on kit din ni da no so anka se me anka me no nyina ya da ba bi mo won kita akuapim din bia se akuapim ana se kwakwadu amana se akuapim ana se bi but wo ye akuapim fo a wo gu akuapim mfi nti ye ni abia ndi abia ye rifia na rekọ no ni ye hwe no so nka cause equipment sa o ikwaku me no kasa what say pa cho use kura na ekume no ne hu pa bufa bi o kan pa cho use o kwati anu so ya o fu so say hey kwaku na mo say wa ba mic no wo me wo nya bibi a wo beka na me say woro ye kwaku me no interview no o carry BC se ne ye hu no se ne ya adwene yen se bi ya se ne se like who say kwaku polo no Nancy as my friend is Rosemont Brown. Nancy Nancy we be last week here and a minute time call the Facebook page and Instagram she send me for share. Now go show no near me who is so popular. And I said this COVID way no near bebre inko. Nti minim near see it more years I know I told me to baby I was say me fear cropon but me a new kwewu. Na nkrofo hu me colleagues we hu adwuma mu o na akuapem chese na me pese me kire won se Rosemont Brown no din na offer to no so me nye ni kura so akuapem because akuapem ya there will be no way akọ gina baabi de akuapem din no watoto ne wo de ato form atietia so and afen so I think say young painful na wo akuapem mem wo akuapem kuro isu yi akuapem mem yi wo ya te wada
because Rosemont Brown in some ways if when you near bibiro ho a wo hwe Facebook page e bia make me no kase mpimpiri e bia what delete dia beta wo near me e post on Facebook a me some wo say inti amafo follow na and then na ebi tumi twena adwene ba so say nya wo ye ana enye nya wo ye because only obi ye interview bi say me refune pa ko din mo ka chiro pa ko so fu yakua pon ha on chire kro office ya o say no the private for now they don't private no or the same kwa me nyina okay too much ese akuapemfo mpemfo na wo anu duguam ni ade no this is the time when say to me do one nansi ho na wo to put you lady no into order I don't have to use that description lady. I don't think that she's a lady. You to be aba Minchama no make comment bi say we akuapem fo mo de mo nam na mo yi mu okay say biribi ntam asem besi ache me pese me boding akuapem mam ya na obi ndama no ne mmerima e mo pa kunu ko kan say yemu kura na e ade am ye wa ha like into kan ma adwene ba say ne say o ngan say yetumi ye biribi ne yi sa ne am ne fi ho because akuapem ha de ye dignity no say yetumi say yetumi maintain no e too much. Inti na nasa for mo de mota ben mo ben penfo mo ben penfo me minim bi but we say me obi a menye open saa inti mesra mo hwe na mo ye hu biribi ma yen because ye jensem waso gusu a utie Radio Mountains 96.1 Mountain called Rosso enum tu Rosemont Brown ma ye ni abre papa na gaesa esa bi na san gere du san komo but ye ni abre yambre no ya be but ye besa na so bi o fiti jo da ko no ye fiase yeah fiase and ya launch campaign anan yes yende ne yaka ne say on fa ding nto on fa ding akuapem no on fa nto man e say na wo kan nipa ba no pet no dumi de say akuapem hene ya pe one pen okite akuapem din na obi a no betu na nanom ne ye wo fa no ye gya no mutie yen a se mo adwene ma so de ya na de ya twemo adwene so ayo akuapem hene ni akuapem hene ya pe no wotumi yusu akuapem muntumi ngase wodi akuapem poro se denti me na me wo fa mbata ni tira me se me ba e wo se me kasa hwenu kra Rosemont Brown se hina yes fa ding no to ma yen ye no ni asem ye me ye wo he bia we a wotie wo fi obetimi aboram 0550580407 friend na kan wi ye wo akuapem bro down so you akuapem bro down so 0550580407 usu obetimi aboram na waka wi kakra onu say ensi wo esantemem dabi ensi wo kra so say obi be kan si ode ote kokoso no ode ye social media na am say ensi ote kokoso fufu ana say ote kokoso dabi usuro ensi da nti ye nyina asede nti say na wo ka no ye say etu hwa na mo ye ko ahemfi asofo mpe bia mpemfu bia obi a okwa mem bia ye fi ase tu mu sa adena no mo na tutwa yende yes din no fa din nto mayin se din de me na wo de betu aka wan so fa nto e won say yare aba ye tumi ye demo ba betu ai but ni nyina gina okwa mampe no so se wo beba out se ye sebe okwa pen mi an na ahemfu ana se bia beba out se wo fie na koi se din ababa we se no on use them on use bi enti sade a obana mo sa me na wo yare koi Radio Mountains mo sorry pa mo sorry deru ne baba honorable Dambotwe yes no na Amadoku ya ne obi ama yes won we politicians wo mresu ni na sade e be print wo so no we won ka senti asade mai na fi yirayen ama mountain na maba wo okuapememu nya ntu ana mo a otena bi obi kwa koye fofu bi sure aya bi se na menu anakan be 10 years ago 15 years ago amba aye ni aberman up to date obi anum be bi owo na we nsu abe so ati ase nti anhwe na third one so dey ye be hwe na ye ebe bibi kase party ye pass e nyina be so nti Acro Life Radio Mountains chipa bia say post we page and I say you to one more bia ye be bo hu de rura na watch ma na sa ding na da no so akuapem
nipa benu pɛ no yi nipa benu pɛ okuapɛ hene ɛne okuapɛ hene a wɔn aka ne nyinaa yɛ amorokom okuapɛ anaasɛ manfi okuapɛ asi kwasi Minia. ka bibi kakra na yembre na Minia Acro Live why dey sɛ mo Canada ni na nua ne nyina edi echi sɛ already ni pɛnfo afiase tu ho anamo enti so pɛnfo no mampɔn hene anameboa abasmakan ye okan na okan minim sɛ ɛna mikidale mo yenim sɛ adu hɔ ma because in the post me ready no oreka bibi si obehia akuapem ahemfo ni nyinaa including okuapem hene na waka asɛm na wɔde yi a den atudi ti minim sɛ wɔkɔyɛ de achifo ne nso youth ne nso yɛ den eta wɔn achi ba mo onda sɛ ne ayɛ nua no ɛka wɔn mpempi na asɛm ba okuapem ma yɛ kan nansa na wɔtwepɛ ne agya wato yɛ kan nansa na wɔtwepɛ ne agya wato this is the time ɛsɛ saa den esutwa sure ti yɛ nua bia no yɛsrɛ no yɛnim sɛ otie kaka radio man te said yachi sure yɛnim sɛ otie yɛsrɛ no papa ontie kura no yɛ no yɛ nyinaa no yɛ made to me de me gyina na ti sɛ yɛ ahen ni mɛka ne saa no yɛ ni ye wanyɛ ni ye sɛ na ɔpakyɛ wɔn kɔ so mpakyɛ wo saa mmom din akuapem no ɔnyɛ fi no so ɛso anti saa deɛ a ɛmɛma na yɛ nneɛma bebree because ɔnsɛm fata akuapem no na ɔtamato no so nti hwɛ ɛde nsonson so bebree bɛbrɛ na obɛhu sɛ ɔkɔ ne nyinaa da biara ɔkɔ so no so na nanso wɔn saa wafi ase akyɛw sɛ na me nua no kan wɔse wafi ase akyɛw wɔn baabi akodu sɛ ne rekɔ mate sɛ friend say them police for you no why invite no you know myself couple for according to source in the crowd no na I think na be for more update ni I say because now it's all reported on the second but one call it's in the that now they say whether say we meet in paying for their but the day na see I didn't make kasa one of the biggest station I don't FM say you say one map it's one the next action they say we take they will take well so what the force go fan so one cordia bɛma fom wonu sɛ ɛsɛ yɛ de abufoshew no so kɔ yɛ nua bia no so yɛfa nkɔ okuamman pɛn no so ansa osawon no wɔn fɛ yɛ nua bia no okay cause esi no yɛnte sɛ okuamman pɛn no aka ho asɛm bia yɛ okay you two mom na ɛsɛ sorry yɛnte ho hwɛ okay yɛnte ho hwɛ yɛ sɛ okuamman pɛn no aka baabi ayɛ nti na yɛ kuro no yɛ wɔ mu sɛ mpɛnfo ni mu ana mpɛnfo wɔ mu paa mpɛnfo wɔ mu no wɔn so no wɔn ka biribi yɛ okay cause sɛbe santihina ni mu a oh Jesus Christ nti na me sɛ akuapem mpɛnfo no wɔn ada no santihina ni mu a I was so crazy how many weeks ni I think 1 week ni santihina ni mu a sɛbe a anka by this time girl my friend na ɛsɛ wɔde yɛ na akɔde awon yɛ deda wasu gusu out here Radio Mountains 96.1 abusa for mesere no machia ni baby e se bi na da foforo so yasenga ba betua so na sa for brimpong na hotel nka no ana kwasi Frank is back ana kwa kubu international wabo Frank is chia ni baby e se bi na yema emu so chia kese nkoma Radio Mountains etifu nyina Apostle Fred o manfe successful lady no so michia no Michia BAG Studios, Krionyina BAG TV, so no, Bikusubo Ejuma, and our friend Kwesi Frankis Beg, move follow my social media platform. So I'm also recording your BAG Studios over all link up our Kwesi Frankis Beg, our social media platforms in Yebeka Sania Shakwaya Ebefaso. Frankis Beg and out and Cano. Nana, Cheneve be Sebina, Yanko. Oh, Beman for me, that's it. Here they come, Michia Radio Mountains, at Yefudina. Let us being Acro Live. Yeah. Page Amedana and Yafeno. Which will be a program cost life for CCR. Oko Facebook, or Acro Live. And which will be our Acro Live is any. Me cook as ya, no womb. Silas. And I saw a medom. Beneza Methodist Church. Which are winner. And that's a foreign born out in Cano. Silla. Also, Silas Fully. Silla, Nanasa for Yanasa. International was big ups. DJ that was some more big ups. DJ Budok was more big ups. Young executive producer Baku.
On basa ya table ni din. Kofi Rasta. Otarum wankran. Ono pepe kakra. Ono se ba big ups. Do bibia se. So the feel to Radio Mountains 96.1. Na otie mountain corridors to enu mutuo. Esi yakasa ne yankasa ya. E be se wo be chen. E se nipa na yam from so. E se na Rosemond Brown yam from so. But yende yes over yending no to my. Awu me abradu bia. On ho ka fu kofi minta. Motaramu ekropon ekwapem. And the CEO of the house. Adwa kwa sibia. Pike sia ana Michaela. Me ba me basisia. Michio bibia. Next week so be say shia. The same station. The same time. Say no mo isi no want me ka bia wa. Na bere me vum me ko. Just let me know.